ensian emu nyame adom enenso yasan atena ase ente ka kire obi na ono so nka nkire obi se ugidie ni san dwumadie no yatena ase ene yeda etwato a yebekasa ede afa awade dodo eho beye bosome enie yedi ho nkomo saa na yeye dwumade a yede ema wo no ye fa topic ba ko bi ato ho a yede bosome ene pensem mu ye botaye nyina ne se ye be kire gidie ahodo na yede asi ginaye enti ena anwumre ye ba be si ginaye ye ba be si ye gidie pi ebra yede ba wieye next week yede topic foforo ena ebebro enti anwumre baby bia wo bia hwe na hwe nso se obeka ye ho na woni yedi nkomo dwumadie no ye live e Facebook Sompa 101.1 oko YouTube a ye Sompa 101.1 na wa like page no ye the video to ho a ubehunu wadi yachi ya akire wadwen afei ye bebia ahoma no nso atom na wafrɛ aba dwumadie no so waba na waba be kire wadwen number no ye 0260 1960 62 0260 1960 63 ofrea na wachire wadwen ugidie wo awade dodo ho wonte ase wo awade dodo ho ene ne ekeka ho nyina enne ye ba be ye dwumade de de awieye dasene na ye de adesua ene nkomo foforo ena ede ebro na ene anwumre nso ade se onyame adom Bishop Asare watena ase ewo ha eno last week otenenka na enenso watena ase ye ba be wie dwumadie no enne na next week bosomi ahase no ye de enkomo foforo ede abro ye hwe ni mu ese malam yaro enso ebeka ye ho anwumre na ye de nkomodie no aba na ne ye ba betoa enkomodo nso na ye bisa se awade dodo eye bone ana enye bone na ni nyina emu no ye ba twiro foforo no mu a eho na asem no ejina eho nkyerɛkyerɛ no ye sononko ye kwa apam dada no mu a eho de ebehunu mfanto ho bebre ewo awade eho na ni nyina mu no sɛ na wo nso ugidie esi eyo mame ruadwo na afi yanhyase ni nkomo no emfiri ha ba bia awurade bema ye kwan bia na enenso yakwa koduru mira emawadwo emawakwa aba wada roma wada roma se wapomu ye de awurade adom eni ahi ye ho ye pa yo asafo no nyina ho ye bia ho ye ye de nyame ase na minua kuma ba konso ho no bekenkan tworo no ede amayen minua memawadwo o microphone no o emra on okay da wo modi kakra fa kire watiefo a o tie na wona o hwe ye okay medindi nyimano kwa miansa right kwa soro Church of God 7 day me papa ni Bishop Maxwell Pon Asare very well okay yeda sibebre se anmre moba Bishop ye din nkomo no akwa achi na ene ena eye nkomo no di twato ewo awade dodo polygamy eho next week ye den nkomo ene topic foforo ene beba abetu edwa enti ene de ye be prapra chiri na ye de awie eye awade dodo ene emu ensem sede ye di kan yahunu no ye ba no apam dada mu de a ye benya mfanto ho bebre a ewo tworo no mu a nipa binom a oye nyame enipa kura eware dodo ye ba apam foforo no mu a eha na asem no gina no se o hwe se de Timothy eka Paul de koma Timothy okan ye se nia obi anware ba ko yire ba ko be ma ba ko asafo no mpanimfo kura no ene ne yekeka ho no nti no ye pese ne ye hye nkomo na se edifiri ho se malam ensunya etumi ba na otena ase a ye behwe Quran no nso na tirimu po enti a ema awade dodo no
baabi wɔgye ɛde to mo ɛde ma nti bia ni mu ma yɛ ne baabi anano yɛde si yɛ no na yɛmfa emura mu yo medase na yɛda onyankopɔn so ase sɛ ɔda so akura yi mu amen na yɛwɔ nkwa amen na achiefo nso no yɛkyɛ obi bia ɔmajo so na anwumre yi megidi sɛ nkɔmmɔ no ɛbɛyɛ de no correct last week yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛka ɛho asɛm na star na nka mpɛ sɛ meyɛ me deliberation no mmerɛ no allow me nti ɛnɛ no mepɛ sɛ mesisi nneɛma bi so na afei mewie a mede ne conclusion nyinaa so ɛde atoa so nti ya nti ti sɛ deɛ na last week na meka no ɛsisi a no aware dodoɔ no ayɛ sɛ agyi ntini ɛwɔ yɛ society no mu na aso first kura no na asofo no bebre ho no mu a na wo mu kasa tia aware dodoɔ no sɛ aware dodoɔ deɛ apam foforo no empene so ne mu apam dada no mu deɛ obenya ɛho hwɛso bebre right ba san krofo no kura no ne sa asofo no a me kan sɛ emere kakra bi abesin kɔ me fa sɛ be 15 years ago 10 years ago na wo mu ɛka sɛ aware dodoɔ no nyɛ no ɛnɛ no bebre adane wo ma no kasa aware dodoɔ no kura na ɛyɛ na wo ware bebre kura mpo a ɛyɛ na eya ti said me kan no ya no wo mu search examples ni nyina free apam dada enu nti me pese me ko hyase enso wo ho na me de ba because se bible no se wo chechirim ana wo kan a ti se wo hye atade so wo hye atade a mfa se wo hye atade coat ena ni ina no ade coat ni de hye inside no ena shirt na fe singlet a we din kan hye singlet no na wa hye shirt no de aguso na wa botai no asa na wuwi a wa hye atade no ni nguso no e de aguso na wa hye coat no de aka ho saa na dress right won timi nko hye ase se we de coat no mum e na start wa hye coat na wie na asa na wa ba hye shirt no de aguso asa na wa ba hye singlet no de aguso wa bonten obi ahu obehu se o dress na wo ye no wa nye ni ye right nti bible no yesterday a ye kan free Old Testament no nye mu ntiasie ni nyina asa na ewie a ye de aba New Testament ni mu nya ba behwe de New Testament ni so ka na ma ne hyehyeye no akwakoye fefefe kama na we Old Testament ni mu a ampa no kre Old Testament ni tolerate polygamy eye aware dodo no authority right identity no authority asem bi wo Romans chapter 5 or verse 13 Romans 5:13 ɔse na bɔne wɔ wiase ansa na mmara no reba bible no si na bɔne wɔ wiase ansa na mmara no eba na so mmara ni hɔ a na so sɛ mmara bi ni hɔ no mu a wɔfa bɔne mu nkonta yɛmfa bɔne mu akonta yes enti fa no sɛ ɛdɛm ha no mu no yɛnyɛ mmara bi amfa nto ha sɛ mamfa wo phone antu table no so na sɛ wode wo phone kɔto table no so a wonto mmara bi a obi aso ntimi mu fɔ but the moment mmara no bɛba sɛ man fa wo phone and to table no so na wo di wo phone ko to table no so a no watomra no right saa na adeneti nti sɛ wo di konyankopɔn asɛm no mu a sɛ onyankopɔn kan kyerɛ wo nipa sɛ onipa ba ware ba ko pɛ na wo ko ware miensa ene enan ana edukura mpo a nyankopɔn fa mu fɔma on fa mu fɔma ebi sɛ on hye wo mre bia sɛ ware ba ko ana sɛ ware mienu ana sɛ ware miensa nti on fa mu fɔma okay eto so mienu so onyankopɔn kan kyerɛ wo sɛ manware oba bi ene ne nua ba sister na enware san emba ne mienu mu ntwekora na akɔ ware oba bi ene ne sister onyankopɔn fa mu fɔma because on hye umre bi atisa okay afei eto so miensa sɛ onyankopɔn enkan kyerɛ oba ma bi sɛ manware oba bi ene ne nua mu ntwekora na akɔ ware oba bi ne nua wo ntomre bia okay afei ebio so onyankopɔn ka sɛ menware wo aunt ni ye wo soa no oye wo papa ni nua ba na sɛ wo ware wo papa nua ba wo ntomra because enya mra ni nya mai sɛ menware want bia sa na ti ɛna sɛ mra bia so mai sɛ menware oba bi ɛne na nware ni maid nso nka ho na wo kɔ ware oba bi ni maid ɛka ho a wo ntomra bia nti sa na ɛtie nti sɛ sa ye hwɛ from that angle dia ya say apam dada enu no nipa bebre e ware
ɛmaa no more than one wɔn ware bebree more than one ebi ni Jacob ɛna David ɛna Solomon ɛne saa mpanimfoɔ no a yɛbobɔ wɔn din wɔ Bible mu no wɔn ware bebree Nyankopɔn so adi wɔn adi yɛ adwuma ɛma saa time na wɔn tumi ware bebree no ebinom ware wɔn akasa wɔn nua no nti according to Genesis chapter 20 verse 2 ɛna verse 10 to 12 no Father Abraham ɔware sister bi ni yɛfɛ no Sarah na ɔware no na ɔyɛ ɔno ankasa ne nua baa ɛna ɔsan so bɛyɛ ne yere because na ɔyɛ wɔn mmienu na afiri papa baako but wɔn maame nom no ɛna na yɛ different but still as ɔyɛ ne nua baa ɛna ɔware no okay but ɔno Abraham ne ba Isaac deɛ ɔno ware baako pɛ so but Isaac no ɔware baako pɛ yɛ Rebecca but Isaac na yɛ ɔno Isaac na ɔyɛ Jacob ne papa no ɔno Isaac kɔkɔ ware yɛ ɔware baako but ne ba Jacob baayɛ no ɛna Jacob deɛ ɔno ɔba bɛ ware mmaa no 4 na 4 no ɔware wɔ mu no sei na netie ɔware ri ɛna Rahel wɔn mu mmienu no wɔn mu yɛ sisters Laban ne ma wɔn mu mmienu nyinaa wɔn firi maame baako papa baako but otumi ware wɔn mu bom ma ne yɛ yie Nyankopɔn wɔn mu fo bi ama no ɛna ɔware mmaa ne mmienu no owie yɛ no wɔsan so ware wɔn mu maid ɛde kan ho ɛma wɔn mu maid ne so bɛyɛ ne yere nom nti na ne yere nom no yɛ 4 wɔ apamda dan mu nti Onyankopɔn fɛ mu fo ama no ɛma ɔne ne yɛ adwuma sɛ kama paa ɛna ɛno n'akyi no nso no obi te sɛ Moses prophet Moses ne papa yɛfɛ no Amram no so ware lady bi yɛfɛ no Jochebed ɛna saa Jochebed no ɔware no ɛyɛ Nant na ɔware no na no ɔne ne te ɛno so Nyankopɔn amfa mu ɛfɔ amfa ama no ɛna awareɛ no open saa no ana ne yɛde nam a ne yɛde ba nti sɛ wohwɛ a from Genesis wɔde ba nyinaa no na nipa nkora no obi ɔno mu a otumi ware ɔno akasa ne nua te sɛ deɛ mekeka ya sɛ yɛ no kora sɛ Nyankopɔn ammɔ nipa foforɔ biara apart from Adam a ɔbɔ no wamɔ nipa foforɔ biara nka ho deɛ a ɛnɛ kyɛ sɛ ɛfiri Adam hɔ de ba nyinaa na nipa no waware wɔ mu nua no okay nti saa na netie ɛna apamdada na mu menya mfiri apamdada no mu ma foforɔ no Old Testament na mu ɛna fe edu Leviticus chapter 18 no na Nyankopɔn hyɛ aseɛ sɛ mmara no ɔpom because efiri wɔ kɔ deɛ nipa no ho adɔso ama amaman no aba Egypt aba Babylon aba Israel nso aba na ɔpɛ Israel man no nkwa no ni omu anante nti ɔpɛ sɛ afɛ deɛ obie ne mmara n'ani ɛne n'asɛm n'ani kyerɛ wɔ mu sɛ deɛ ɔpɛ no nie na ɔhyɛ aseɛ sɛ mmara no ɔpom ɛfɛ sɛ deɛ osi ɔyɛ no Leviticus chapter 18 verse 6 to 18 ɔsɛ na obiara nkɔ ne mogya biara ho afei Onyankopɔn bɛpoa mmara no mu apamdada na mu na ɔsɛ afei deɛ mama obiara nkɔ ne mogya bi ɛbɛn no ho na onkeyi na de gya so na onkɔworɔ no ho anaasɛ onkoyi na de gya so na mene Awurade na meme ne Awurade nyi wogya anaa wo na ade gya so ɛhɔ na ɔstarte yɛ sɛ wo papa anaasɛ wo maame hwɛ na wo ne na nna na wo na no na ɔyɛ wo maame anaasɛ ɔyɛ wo papa nti nyi na de gya so nti mɛne de nna nyi wogya yere ade gya so ɛna ɔsi enyi wo papa ne yere ade gya so na wogya ade gya no kyɛ sɛ ɔyɛ step mother because ɔyɛ step mother ɔyɛ wo papa yere nti mɛne ne nna wo nua ba a ɔyɛ wogya ba anaa wo na ba ɔsi wo nua ba ya ɔyɛ wo maame ba anaasɛ wo papa ba no sɛ wɔwo no wɔ fie o sɛ yɛwo no wɔ fie o wɔwo no wɔ baabi o anaasɛ yɛkɔwo no abɔnten nyi wɔ na de gya so mɛnworɔ no ho ɛno ne nna wo babani baba anaa wo baba nso wo babani baba yɛ wase wɔsi mɛne wase nna nyi wɔ ade gya so na enwura na adagya so efisɛ enwura no ho na ɔyɛ deɛn efisɛ ɛyɛ wadagya efisɛ ɛyɛ wankasa wadagya wo nua wase no nti mɛnworɔ no ho ɔsi wogya yere baba a wogya awo no wɔsi wo papa ne baba ya wo papa ɛna awo no ɔyɛ wo nua ba wɔyɛ wo nua ba nti inyi na adagya so nti hwɛ no wɔanyi na adagya so inyi wogya nua ba adagya so nti menyi papa ne nua ba adagya so na ɔyɛ wogya honam because ɔyɛ wo papa ɔyɛ wo papa ne honam want te sɛ deɛ Amram ɔware Nant no wɔsi manware want afei deɛ saa mmara no a nka obetumi aware want no afei deɛ wayi ɛde afiri hɔ nyi wo na nua ba adagya so nti wo maame ne nua ba menyi na adagya so efiri sɛ
Ebi say oye wona honam. Ebi say oyo o maame honam. Nyi waja nuabarima adeja so. Wo papa ni nuabarima nso. Hwe na won na nkɔ ne yere ho. Na ye o kyerɛ ne say wo papa nuaba nso me nkɔ ne yere ho. Ene ne yere no nkoda. Na wona kuma no. Ebi say oyo maame ketewa. Nyi wasi adeja so. Ena wasi nso wo yere ne maame ana say wo kunu ne papa. O nso ene ne nda. Na wo babarima yere no. Ebi say eyo babarima ne yere. Nti nyi na adeja so. Nti yenyi na adeja so. Ne say before Leviticus ase no. So obi ko yes anya manema we nyina bia Yakobon fa munfo be sisi ye obeka no Leviticus chapter 18 wode bande efiri wo ba bia na baba ye mra nti wode mra ndi aba nti ukoye bia waye bone nti efiri wo ko no sa anya ma obobɔ din nyina no ntimi nkoye bi right nyi wunua yere adeja so wunua na yere nso hwe na on na eye wunua adeja ebi se eye wunua na adeja nyi oba bi ne ba adeja so oba bi ene ne ba nso hwe na ne omu mienu ankoda oba bi ene ne maame na woni oba na da wo san so ne maame akoda eno so ye Yakobon achiwade enye na mfa ne babeni baba ana ne baba nyi won adeja so ko anim na won honam no eye abusudie verse 18 no mfa oba ne nua nware se wo ba ma watwe kra wose ma mfa oba bi ani ni nua nware so ba mu matwe kra ti se de Jacob wo ware li ni Rahel emo mu twe kra no se oda so ti ase no se oda so ti ase be yi na deja so be yi wo ma deja so aka no so se we si akenkan ko down a wo se ahe nyina na obeka se mani aboa na enyina ho ma aboa ani ade sa sisi ade emra na ba enti efiri sa period we be nyina no sa nyama we nyina wontimi nya bi efiri Genesis abreso besi Leviticus no Leviticus no na emra bia nya mind na omoye nea wo mo pe that is it ena efiri Leviticus o ba ne de okrosumra no nyame ikrosumra that is it enti no enema bi wo ho a afi de wabodin yes a kire se menye wei eho na yedri nti ese de we na ode ye komu bie wei ya anka afa me sanso be manim mo na eho afa ewo apamdada na mu okay efiri hanu no Exodus 20 afa emra wode aba ne se Exodus 20:14 sa wo pomra ni nyina mu but menware mienu ana miensa no onkan okay there's a still an witimi ware miensa ne 9 but dudu na wo ware no eho mra ni Exodus 20:14 osensa wade was ye Yakobon afa de o kan se hwe na wansa ware di mensa ware ne sen obi ne yiri na wo ho hwe na woni oba na nkoda ama ni kunu bu amfuma aware na ngu anaso obi ne yiri na wo ho a mani oba na nkoda obi su vice versa enti afa de o se mensa ware enti eno ne mra wodi aba enti se yakuya nimu a afa ne baba 2 Samuel chapter 12 hono verse 8 to 10 no ahon David Yakobon se ma monsa ware Emma no kura no na owo bebiri be se 7 Yakobon fa mu for man because as at that time no emra no nyamai se ware ba ko na mienu ana miensa de Yakobon aka ne se mensa ware ye se obi yire wo ho a menkofa no ana David ono ani soja ni panyini ye fa no Uria ne yire David ahu lady ni no akwakofa de woman no anam se emra na ba se mensa ware enti na ho na Yakobon ni bri David so okay mo se je ba de no waye ne man no kran se nka pe ebi dia kan hu pa memo obi e dia kan hu na de nti wakofa Uria ne yire na se o kire ne se emra no afedi abase mensa ware but men ware ba mienu ana miensa no de still am yo enti menware mienu ana miensa no emai but they are waka ne say that is it ena wo wa kire mu say ensaya wade ne say ene obi yire nkoda ma be ma no bumfu that is it na onya ne yire ma wade mu ana ene obi kunu nkoda e ma oba no bumfu no kojai ne kunu that is it nti mimi se oba no te ase be ma no wo yire dada oba na te ase wakofa ba ko abeka ho biem wakofa ba mienu aba abeka ho biem omo nyina ate omo ho ase ena be ma na ware omo nyina aha no ensaya wade no ebeye adwuma wa ha na enya adwuma wa ha ensaya ware ebeye adwuma wo ho kwan ben so okay Old Testament in baby ameduru na me chiri mu ni de emra ni nyamai se mensa ware okay sorry emra ni nyamai se menware mienu miensa ne 9 se emra ni nyamai okay enti ehode wo ware mienu miensa ne 9 a
nyankopon fa mu fo ma wo okay dia wo ya nyankopon de bebu fo ma wo ne se obi yire na obekọ akọfa no ana obi kunu na obekọ agọje okay now but wo be New Testament ni mu a ehọ no na wo wasem na wabisa se wo ware mienu miensa ne nan a ebe ye bone ana se enye bone 1 Corinthians chapter 7 verse 1 and 2 afena me New Testament that is it 1 Corinthians chapter 7 verse number 1 na o say na dia metwe mo ho de o say na wo betime bi English na fast bi English ni fast na kan Gyedie ni say ntuma na waso eguso yi 1 Corinthians 7 yeah verse 1 okay now concerning the things whereof ye wrote unto you o say efa nsem na mo tro de bre me Paul no ho de it is good for a man not to touch a woman. Na answer me de mamu ni say no ko bisa na ware ho nsem bi ti say ya na Paul say me answer me de mamu ni say it is good for a man not to touch a woman. Eyema obema say onfa ne ho kan ba kra. Nevertheless, nemum to avoid fornication. Say de be ya adwaman mo be dwane adwaman mo nti. Let every man have his own wife. So atitwi no brofo no. Was it let every man has his own wife. And let all can singular. Yes. Singular. One can say wives. Was it let every man get his own wife. Ma obema bianya ono akasa na yire. And let every woman have her own husband. Na afa ma obema bia nsunya ono akasa na yire. Na obema bia nsunya ono akasa ni kunu. Enti one wife and one husband. We media New Testament ni mu. Enti with this no ana say afa wa ware oba ba ko ana won ne ti hono mu a. Oba na wa ware no on Romans chapter 7 verse 2 and 3 say so koye atomade no a ade mabusuan no se busuan mi enu trase ne agi aware ni wi a onyankopon de emra ade akekere oni oba no abum Romans chapter 7 verse 2 Romans 7 enti unya ye oba no ho ade first one oba na odi kan no unyame akekere wono na bom that is it ehun verse na makutu okay ye tie de okan ye yeah na oba o hye ne kunu ase wasi enti oba o hye ne kunu ase de wo de emra akekere no ase ne kunu ye onyankopon de emra de akekere no de afam ne kunu no bra o tie ase no ewo bra o tie ase nyina na se okunu no wu a nemo se obema no se ne kunu no wu a sorry se oba ne kunu no wu a wasane no afiri ne kunu mra ni asane no afiri aware mra num enti okunu ne da so tie ase no enti ebra ne kunu da so tie ase no se ode no ho koba obarima bi ho a so ode no ho kobata obema foforo bi a ho a be frɛ no aware ye be frɛ ne se wo wase aware na okunu no wudi a nemo se oba ne kunu wudi a na wayi no ho afiri ne kunu mra na wayi na afiri ne kunu mra no enti se okoware obarima foforo enti se okoware be ma foforo pe na onya aware sefo se okoware be ma foforo ne kunu wunti onye aware sefo enti with this verses ne kire se nete se obema no ye oba no ho ade wi a first wife no so ye no ho ade nyina wi a nyankopon ade na fam ni wakekere na fam ni kunu no okay enti aware enti obi obeba akire bia no obeba be ka angikire ye no achi ontimi nwuram enti so wodi sike wo bank nyina kura na ade ye oba no ho ade a second one no meye accepted e wo nyankopon anim e dey nje because dey na ma awade ya awade die ma ware ne say wakọ abusua ho okay na wakọ tu ni trinsa na waye ne ho ade abusua to ni yes ya gi aware na tin na no nyankopon so agi atom that is it no nyankopon so agi atom na je tom anyame agi atom sa pepepe enti se mafa akosua maye ne ho ade nyame agi atom me fa adwoa me ye ne ho ade nyame agi atom kai quotation no ana o se Malaki 2:14 quotation no kan quotation is saying every say ewurade aye wo na wo mranti bremu yire ntam danseni wo mranti bremu yire no eye wo first wife enti onyankopon ye wo ne saa oba no a ye wo mranti bremu yire no wo no no ye wo ne ntam danseni wo mranti bremu yire yes eye wo first wife enti onyankopon ye wo ne saa lady no entam danseni enti so ko second wife ade na bible na nka say wo first wife no kasa wo mranti brem o say we ya branch ya na wo ware wo so person wura ware mu a right wo mranti brem na wura mu wura wade yes enti that will be your first wife enti se nipa na ya branch ye na wo ware ma mienu o ware ma miensa wa ye o mu hu nyina ho ade emra kwanzo abusua nyina agi atom eno nso e eno na make say 1 Corinthians chapter 7 ho no wo see
dia metwere mu dia metwere dia bra mu ewo dia mu bisa me ho ne se eyema oberema se onfa no ho oberema se onfa no ho nko ba kra na so adwama mu nti lemum adwama mu nti oberema biala nya ono ara ne for the sake of fornication ti no bema bia nya ono akasa ne die na oba biala onye o se bema bia nya oba ne die ne yere no ne yere no wasi wonya bema nya ne yere aya singular na oba biala nso nya ne kunu na oba bia nso nya ne kunu eno si ya singular obani aha no ebetimi aba se translation no ye kire bible no mu no ena ye kire ne sa ana okay sir eno no yenti ami bisa sa ne se yete hey bible ye da minu ye ne mu yi we ye media mobile phone we ye media ade bia ye media no ne dodo bia no ye bodi be kasa media ye nka se me wajapade ba ku mienu miensa be kasa majapade ni ana inti ye de ba wade mu a so long as obeye oba no ho ade ede ama abusua gia tom no abusua no ana mra kwan so no yehunu oba no se wo ye wo be ma no oyire inti se ma no ye mienu miensa na wa ye omu nyina ho ade kura no a ye fa no se omu ye wo yire nti no in the context of oba number 1 ono ani kunu ni in the context of oba number 2 ono ani kunu ni in the context of oba number 3 ono ani ni kunu ni eno nso enti se ema ni nyina ba begina ho a wo be kan sen ya wo kan no se oba ema ni nyina begina ho a wo mu ye no wives na sem na say the moment a wo be gada wo mu nyina begina ho pe akwai ne wives na a committee asem na bible no kan ye no even ba kokra na ba ko na woni ne tie no mpo no hwe Matthew chapter 5 verse 27 ba ko pe no kra na waye ne ho ade na woni ne tie kra no eno so asem wo ho Jesus asem wo kan bi Matthew chapter 5 yes verse 27 wasi mwati say ye kan say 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 wade mesa wade on say aware say ye no asem na me kan no enti wasi mwati say ye kan titifo no say mesa wade na me semo say na me ka che mo mwati ase say obiala o hwe oba obia oyire ba ko na waye ne ho ade awie kura no onu ne wo yire ema na aka nyina obia obetwam babia na obetwam wani so ana obefa wo mpatam ho babia no wasi ye den na ohwe no na no kondo no wo hwe no na se wo kondo no se wo pese unya no a nka wo pa na wa fa no na kuma mu wasi wa fa oba no kra wa kuma mu dada enti oba ba ko no kra na waye ne ho ade awie no mpo no wo mo maka nyina no wo die na wo pe no wa select no de wo mo maka no kra no wo hwe no wo kwan bani bi so kra mpo a ewurade so di fo e wo ho na kantom se wakoye second wife ho ade edina ba be ka ba ko ho obani wo ka ba ko ho asem yi me pese menua boam na yen kan quotation we 1 Timothy 3:2 no na memfa misa asem e wo ha no mansa na mama obani ekwan 1 Timothy 3:2 chapter 3 verse number 2 no na yen fa ni komo na de ese ohwefo ne se wanya no ho asem bi nka right oyere ba akukun yeah there is ohwefo ne se onya no ho asem bi nya no ho asem nka oyere nti obani mimisa se oyere ba akukun ayene sa oyere ba akon no Paul command na ode bae na Paul ahye anansha ode bae no ode ma leaders ana ode ma obia enso leader mra a wadi ko osoro ahanye nu ena so church member mra ya wadi ko osoro ahanye nu enti ahaye no na okasafa asofudie ho asofo no ena o kire enti se me menye sofo me ordinary asoreba maba ma sore me ye masede sese me ye me wo yire mienu a de ne besie okay we no na o address asofo no so ena o si ese ohwefo no se oyire ba akukun right enti okay we ya attribute say odema asofu and leaders that is it now 1 Corinthians chapter 7 once we okay verse 1 chapter 7 verse 1 when I dia metre mo ho dia dia metre dia bremu dia ayese oberema bia ayese oberema mfa no ho nka oba ho no enya sofo ho asem na wo ka e koma asoroma no nyina obia on ntina mtin kaka say enyi mra bia esisa mra we dia e sofo mra na we e asorba mra e ho no kura no o say eyese obema mfa ne ho nka oba na adwamamonti yes obi enya onoa ne yere na oba bia nso onoa ne kunu singular
enti ye mema o say ye mema no tebia singular ne plural no abamu ha no ho na aye say amante ase na ye den no enya dene eno an simple wo say bema baako wo yire baako na oba nso wukunu baako ye mema no tebia pese sisi ma no se oba se wo ware oba bi na no tifie na oba no kwabontin no kofa oba ma foforo no odi ba ofie ho no obeka kira say ayi me sa bema we ne de ma ware mema mi ma ware no edi ba be kan ho a se ka wo bema ka wo mpene oba bi kwabontin kofa bema ba se wo ware ka ho a ka wo mpene adenti ne ye de e ma no tembia pese sisi wo mu no one man one wife but in the event nso a te said ya na me ka kane no e ma no nyina to omo ho ase ena bema no aware aye omo ho ade baby okra ko omo nyina tifi koro and they live peacefully hwe ma me ka secret bi nkyere wo ene de wen e ma no wo mu ye under fear esuro bi ne de wura omu enti ono oba na kasa no for the first place no osuro say se ni kunu se oye perepere pe ni kunu be gya no okay enti wo say esuro bi wo oba nu two said you see a kasa kire ma no ni ayi bi nti no amema ni suro okay se nya suro ne wo ma nu na ka wo de nka wo de ko interview wo mu wo ma ware ya ware ema ebia ema mienu yensa de abeka wo mu ho no bisa first wife no se wo fili sen ye de ba de na how okay oh se nka ya de o mu nya kwanya na ka be hu se mo mbeka but they live under fear enti enya dia o mbeka bibia because osuro se o ko bie na no a ada se na ware ye begu ana se onu kura na bia bibi beye no ba fie ni wan ko munye sa ko mbe kasa okay opani na mimisa wo hwe again to Paul apostle na ne commander ode ma Timothy na mimisa se ujiri se die ntia Paul de chance ye wa asofo no so na o kira asofo no se wo ye asofo dia ware ba ko obi beka se na o asofo no wa aware mienu ana se na aware dodo wo New Testament abere so said ya ade no etie na nsa na ode samra we ba sana tie se Middle East won wo mu ware bebiri ba bia Christosum start ye no se Christosum start we Jerusalem 101.1 ana wo mu ware bebiri enti eye possible se wo mu a wo mu yire no mo do so ni bi eba be wura church ni enti Paul the criteria no dey ba no na o hye ene se mbedi mpani waso mu di a munya obaba kukun enti na ebinum wo church ni mu a no mu aware more than one okay so enti o set criteria no any time ni di ato wontimi nkɔhwɛ se ni obi wo church ni mu a no aware mienu miensa ne 90 ono ni die na mekwa kosua na emu masam na Paul aka no ene se wo hwɛ na wo di adwuma obani mimisa we ansana makọ malam ho enno yemfa na se obi wo yire mienu oye na sade nyina sade o se oye osuro ni nyankopon oyi ne to oye ne bibia nyame se yenye na owo ne yire mienu enti se awurade ba obeka se ne yire mienu nti ne papa wa ye nyina ahyeagu onko aheman mu ana me se na me kasa on na eba the issue about atemuo judgment na mpese me kan bi right because atemuo de yakopon adwuma enya nipa bi adwuma yakopon ne bebu nipa nyina aten right but eno no so nkire se mame enka no kore ana asem bi wo ho no mo na nya mame enka yentimi tia krom ni enhwe na akromfo atuasete wo krom na obi akɔwiade ne agya no na okosa da bi yebeka kro no ho asem se ya ye asofo we sei yebeka kro no ho asem se kro no bonye nti munyae na asomdwamra society ni sa na tie but eba se atemuo de yakopon dia ba me kakra mechima ka wo ho ni se obi ba church ma na obi no hu Kristo on na waware mienu ana so akwakoto obi aware so na akire na wahu Kristo ni waba church ni ebi kra nipa no ne wo ma ani ade e wo ho no wotimi kan che ni putupuru se onko gya ni kun no on na ne ma no onye den ontu mungu ana right enti eno no eho asem no nika ebre e wo ho ana so ne se waba Kristo Yesu ni no wabɛtena Kristo mu na afei na wokakɔ ware mienu sankrofo ne yetu mu fu say the New Testament does not allow that a kind of practice all right se nipa no firi abonten de na wade mienu ba de a
mo be man kwan ma na atena asafo that is it. but say owo mu dia mo man kwan ma ne nkoware mi no ye betu no fu say mo betu no fu say na allowed na de waware mi no ye ja ne life ama Nyankopon na ebu naten ene say side ya medical nkoware mi no ansa na maba sorry oh David say wunya nte ya say wonte di a ene ye obeduma koye sa but sisi ya watie die manye sa enya de beboa wo mate all right Bishop Medasi bebre mema malam akwaba na yenye enkomoi sedia ye kono Islam somu a wo mo no so esi ehunu no na fe yemfa yesi dwumade ne ye ugidie enesen dia obia gidi sononko a Christopher de na Bishop abobo so de amaye ye betie afre enkramofo nso eho enom malam dina minya ye malam yaro aha okay mpacho say dino ane dia medase bebre pacho be ma wo microphone aba on batem na we animu ho no mia so eso green a yes malam medase bebre na efie te say boko okay say asore so ye kama alhamdulillah ye de nyame ase bebre malam ano enwumre nkomo a ye die no ye hwe awade dodo ho asem ne eyam de se ne waba ewo program so because all the time you dim common no now behwe na Surah Nisa chapter 4 no na abam enti ebamu a eza se muni hanu nti no yentumi nheda nkyerɛkyerɛ mu enkwa akyiri enti na wo haide boayen na yente ase Surah 4 no eka say all right. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها المستمعين الكرام إننا ندفو وتي سمبا FM نيمبري إن شاء الله program واشي شيء وكهنا برابوهم oka hena brabo ho aware onam musima nipa Nyankopon waka no asem kora so wala katkarramna bani adama Allah si ya hye nipa enyimnyam enyimnyam a Nyankopon da hye nipa nti na o hye aware de mamma obiara mba wiase ma wa bra onya aware kwando because nipa osombo anyame ho inti mramma kwande eba wu nipa bi sebe tedema aboa ohie besia onyim no wawo because there should be a unique difference okay oninti na lawo ye ne de mbo hina woni aware Sawaya waware mpa sabi ya yambo dieni ba why do you know that minhu de obi di na panchi beyin na panchi besia da na wari wedding na na wari aure ona ide wo reproduce alakeke but ehen ye nipa na Nyankopon why hen sunku no on pede ye fi efi kwando ne ye ba asasi do no na o hihya aware na o hihya aware no so no se yehwa ma surat an-nisa orkanya osi fa in hiftum an la tadilu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa masna wa thulatha wa ruba osi sharia no mrana nya mi ahihye wo Islam de yamfom bobra no 101.1 FM osi won worry za
wɔpɛ wɔn besiafom masna ebien okay alawo ɔde ebien no ɔde starte hwan no boy nipa allow otumfo nyankopɔn hwɛ gariza the sexual emotion a benyin kita no is beyond one wife the sexual emotions benyin ekita no is beyond one wife beyond one wife I obekire mu saying and say me catch all 80% of those who claim say ni yere bako out of 100 80% sankomo ba na with the bible and na quran show me say omun donyamia they can't do that omundo nyame wode ho say omun fi omun yechia they can't do it I am telling you for sure nti enam say islam mpese idwaman betre okay ena osibema wo hwena ba kunu so a na wo hu tumi a fabika ho se na be ya nkoye bone but obi nso wo mienu obi wo miensa nso still a boy adwaman very good se obi wo mienu miensa yeah but mo ti asese mra the first person na Nyankopon hye mra onu kura tie nyame mpo no otie mra no so okay Adam he heard the voice of the Lord right but at the end of the day no committee okay enti aware no Sompa FM dodo no onye guarantee there a warrior you may not do it but a bow ho ban eteso esi niema no so bebra no right enti obe hu se o ma ware bebre no they are capable to stay away from fornication okay unlike obia ni yerko nti awuyam ko yenenim okay no say masna you can marry two say ewo ho kwana you marry the third one ewo ho kwana you marry the fourth one and that is the end until 1 2 3 4 nice 9 na ehon kwan ne ye de wo hia 101.1 me wo baby a wo beda okay and mo beat and I'm masculine right baby a emma 4 no omo beda na mra mo kwan so de mesafo ebien eba mo watena one room okay okay ndi na chese enokura mpo no enye free nhyehyeye wo ho enye se edahwa keke na usori ya na wakwa se o ye bi yes se obeye de a se udi mra ne nhyehyeye no so wo ho kwan enter na use ability kwan no aine one wo baby o mbeda two ebetuma from tam right ebetuma mo honi diban right ebetuma care for their health the total responsibility of a husband ebetuma deliver okay sir ebetuma deliver under what to try they call worry too right right would you mean esber call worry too are you going to punish the woman but to be what adom no ho okay answer all this can be embassy for some no inka onya or warrior Islam that is the religion our religion or permit hende yeah okay better it's as be there your adibi wo America or yeah permissible e bia na Ghana or yeah permissible okay
in the example na mema ebi to abende ebi eko Kristo suma one jintum but I be Islam 101.1 FM. fine in this case we can do it and they cannot do it no correct anti asia oya na mentampe religious argument ne aine ye kra ye program in the botaye no nti obiara ondini lame that's right, that is the word obi endini lame right me malaji Ibrahim bitumi ware 4 osofo opeyin Samuel ono de wademra bi achichiri ro hukuntai Bamra nchire mu. okay ade ono de yes man trabako That is it. okay that is me also say ana ya kan okura no kwanya me wo ho kwan so I think there's no problem aine ndi aha no adesua ene wo de maye ne se empo islamu a ema kwan no wo se wo hwe ansa wo se ahoden no wo ho papa ansa na wakwa akoye ndi mpache o yesua de ye mimisa wo se ebeye den waka se wo se wonya ba bi amma no bedane ade de na ye wo standard bi a unya sa standard na ye beka so se de wo capacity ubetime ahwe ana so because bi ana me ma ho den mu no metime ama oba we 20 cities we 20 cities we 20 cities obi so betime ama e bi 200 intino ye wo de wo he na ye jetom de wo na ye nyina ye pene so se uduru sa limit na ene na ye ka se ho kwan ho capacity do betime ahwe mesafo no oguma horo okay bese bi wo ho a sebe a friend high targeter or the bopoi aine bese bi wo ho so a am friend amano etama no bu yedena aine on because on ankasa no be fair about warren no etama offer no anya high target okay in this case the class of the woman no obe depend bese bi wo ho wala ankasa mbe em to bi nkaka de ebe warren no mpoto ati asia nti awuna ahwa wo ho a me yere kuri a meneniti oh fine metum menenado na ye wo darurat so ho ye bibi o fa darurat I know what you're saying. necessity Okay. nti sesisia Islam aka tra me de mame nware bi nkamyo na se me yere no nyame amana ba yours no I properties and also there minyanka ngoba ina nyame asum kwan so there me nware na besia bi nwo mam Sompa 101. wa ame me sum abed no sim kwa de me nkwa ware Okay. another one ebia awore besia do sabi nyame mpengu na yareba ahaw no woso entumenda Right. beyin ehina Islam hweo Islam nyankopon no bo he no onim he ye intina ommehenda me Emrano. ekwan no Okay. sa wo yare yareba wampo sabi empinimpo de nan bada eye beyini ebeka ko bedwama na enko na so umra se one man one wife for better for worse intina wa bande Islam say no you to me sees right Allahu on sees yeah right Right. wa me hen right in the day hey masa ahanu wa kwachema warbika no na mo mampam no Okay. mampam no because eware no today Okay. Nti Islam no eba na awade ba ko mienu miensa kopem enan no a
ɛsɛ oba no pene so ansa na bɛrima no akɔware bia bɛka ho ana bɛrima no ɛwɔ saa tumi no sɛ meyere number 1 makɔfa number 2 aba meyere number 2 makɔfa number 3 aba meyere number 3 makɔfa number 4 aba besia na ene de no oye wunua oye wunyanko me be worry 101.1 FM. one only right I'll catch up the man worry okay when on any right since the Quran aine are permitted okay na ono so no ne bibia le ni ho a otosin ati asia aine ne bibia otosin na maka chele mami mehu adiza ti adiza na o halin me minya nkon so me hye na enyimnyam ma ono so oya awarefo right na nka obekaye right obeper ono nature obeper na mempeni but ye wade bia ye he na mamra but on your religion okay ye won patade bi wo de be man no okay onyonu no twa ono so onye compulsory right wa accept no na wo so ayeden e show kindness the man right that's originally the ompeni a onye no right very well oni da mo kwan no de obeka kire wo de na nti opede da mbise na odo aba wo no no wantem no enene ye enene bodwamana into a chair or push you because I want you ready there be relationship no sabi enene be se ne yahwe but say enene di kate ho de why and then what dating why are the for sex bem enene rekasa into akada ompeni anor how but also onye wo right so there otia na ware okay onya de papa okay damn identity right ede na Quran no ka efa se obe Quran no makwan se obe ma betima ware ba ko mienu kopem enan bema no a waje pene se obedi dia Quran no ka no so na waware ba ko mienu kopem enan no se wantumi ani enhyehyeye wo awade no mu ade na Quran no ka fa ho ona ekoko down Ase fa in hiftum an la tadilu fawahida. Ase se ehwe na mbisi afo ebienu entumi ye pepera. No jina wo yer kordo. okay Jina wo yer kordo. Ba se ekafa korba ka ho a make sure there ebe den obey ebe pepper. right Pepper no so no eye ni panti. Nyankopon owo baby a obepade no okay but man ye cheating clear cheating na wari yo nkwan bo fon kuka ozongo na ai wade eyo fanden aban nkete na hade na tonkoko na no ntwinam na edreko man yedam mensuma na a polish yi fine na yidi orbre right manye okay ayedama nyame onyu bedi nyame no obedi ebi ansa na meko bishop on mensa misa we alaji mo de sorry malam mo ne nipa bebre hia mo di nkomo mranti a wo mo ba o hwe wo mo ma aware mienu o ma aware miensa obi kura timi aware enan said ya Quran aka no o hwe a enei emranti etimi di so pepe said ya Quran aka ampanimfo aya bepem sabre oh so far mranti a minim honne de in fact in the idea wo fa no edwama no mpo no in a Muslim community no no do orokofo right because mentano what awarasi right right ma bebre
aware ebien ebien na pii first na betum nya beyin otum nya be 40 no worry in there at the age of 27 no war ati asia nti na sabe nyam sama wakan wo masalachi Fridays and other places wa ma mrente no why then o mati asia o worry ade a wo fa no edwaman no oya de bia one odi ehia ba 2 odi yarba ba 3 awona wonya mintem ba fa so they don't go there. Okay. That what I know, but mean to me sure 100%. Right. Last one I mean call and Simra. Me say over 101.1 FM. Emranche no bi nso wo ha. Wo mo misunderstand there na eba no awade dodo wo Islam a wo mo nte ase no enwie peye ote ya se o me ekramoni intimate ma ware mienu miensa wo sore ya na wakọ ware bi. Na Gyedie de nipa bi ampa ahocher se ekobusha enim load a de so ya betum de aba ana no kre obi obotum wa war tu no onim monko tum no so onim ehun pedam chona na ade a mepede medika ho ni de wiase nyame ono oye alpha and omega huwa al-awwal wal akhir onim mo besi ashase no di mo besi wi wias nyankopon nim de mre bi baba the population of the women obey higher than Emma. Okay. Nti ono see another wisdom in Islam, Sharia and Quran no wa mayati aside young worry 2 3 4 it will reduce the number ama bisa fupi wa power pi power yes Okay. Into say me man from there say Ghana ha now out of 40 million na mbesi afono ye 25 million 25 million na mbe mfuni ye 15 million na ye chan 1111 na nkai no hwan obafa Eno ne asam no oso wo ba besi ni bi hwan obafa obafa wa de there be untumi me da say mesabo malam yaro na otene nka no ode ye na awura ene sura 4 no wa chekere ye mu eyie pa if you say ye share program we as there be as sura no emunsem eba na ne ena ye nya mu ntiase ene nchekere mu ewa bishop malam eka sembi o say okra udi kan bo so say adwamamo nti obi anya ne yere enti obi o ha na bibi aba te say dia na wo kan oba no no na te adrum pempen so bi say ebia na yade bi kura ba oba na kwan mu for life ontumi ne bema kura nhia na enti no bema no so oso bia sadia honamu atete enti no oso ntumi ntena ho saa enti na ne saade a sanka wo be kwa akọba adwaman de wo second wife a enso ohawna no Sompa ye wo kan ye exception to the rule on say ade bia no ye wo ne kwan ene ne hihye no e wo ho say woni oba bi ti na bia yare bia bọ no nti for that reason ti ntimi ni hia na ne ade no e exception to the rule. Okay. Normal one say woni oba ti a wo hwe ni yie wo titi ni kama wo do ono nko a na woni ne tinti ni bibia e kama no watimi na hia time a wo pese woni ni hia enti say ekoba say wo di eno di ye example di a no emfa. Okay. Na me pese baby asisi am pese me fa ne say me promote polygamy. Monogamy. Yeah, me promote monogamy say obema de wote ho no mo a say wo yere eye baako. Say de oba ni kunu ye baako no. Saa na obema nso say wo yere eye baako. Because eno na New Testament no allow
Okay. Uko Old Testament mu dia obenya David no ne Solomon no ne yi bebe dia examples. But obe New Testament ni mu a wontimi fa no nkoye example ti say dia na me kan because omu ware mienu miensa ne nan no omu ware ema mienu mu twekora omu nyina ya nuanom ena wontimi nkoye wo ya sebi obi abeka say dia wo ye no anye ni yi enti me pese me promote monogamy enti no me pese me touch on some of the advantages of practicing monogamy. So who practice monogamy say wo yire ya baako na wo kunu so ya baako a create peaceful environment bi e the man say the be ya wawade no e be thrive. Create asomdwi gina ye bi e the man say the be ya wawade make me gina. Based upon this, one, a man unya opportunity say wo de wo do e be ma onipa baako pe. Said the New Testament no e demand no. Me say wo ware oba baako a na sa woni ne tie wo ware be ma baako na woni ne tie a e ma wonya great opportunity bi say wo de wo do e be ma onipa baako fo. Okay. Because enya easy say wo do be ma onipa baako fo, but that is what the New Testament demands. New Testament no sa no go hwehwe. Enti ye hwe Ephesians chapter 6 a. Okay. Sorry, chapter 5 verse 25 and 26. Ephesians 5:25. Ose okununum. Wasi enti mo amaware no Munno mo yere no. obia no ono ankasa na yere. Said ye Kristo nso do asafo no. Said ye Kristo Yesu nso odo asafo no. Na ode ne ho ma ye no. Na Kristo Yesu ode ne ho ede ma asafo no. Okay. Enti ya Kristo Yesu na ne yere no yesen. Menka honam famu. Menka honam famu. Sa Da Vinci Code bi na wo ma ye no a wo mo say Jesus na ne yere ene Mary Magdalene ni ade bi na wo mukeka kansem bi say Yesu ware no we ni ade ne de eno ne nya no na meka eno de fake news bi na wo system but me ka sunsun hwe 2 Corinthians chapter 11 verse 2 ansa no waba ba bia me kotu ye 2 Corinthians 11:2 2 Corinthians 11:2 asena me yimu ayese wasi na me yimu aye 2 Corinthians chapter 11 verse 2 no asena me yimu ayese da bia nya ho na okan no ana 2 Corinthians wasi me jimu aware me twum hu ninkunu na magimu aware de akoma obema baako a eni Kristo. Okay. Me pesa me establish that fact ni say spiritually no mu no sa wo ka Yesu Kristo ne yere dia Yesu ne yere ya baako ne yere baako ne hwan asoro no. Okay. Church na wo Collins no wo ka say me ji wo asafo no church na ware na me de akoma obema baako a eni Kristo. Wase na nukunu a metwem ho de. Wase na say afen we bi won. Wase na metwem ho ninkunu na ninkunu na metwem mo ho ne say metwem Yankopon ninkunu. Metwem Yankopon ninkunu na magemo awade na megim aware mama oberema baako na medi mu akoma obema baako pe ya onu ni Kristo. Enti Kristo ne yere any church no 2 Corinthians chapter 11 verse 2. So megim aware de akoma Kristo. Enti Jesus ne yere spiritually na make spiritually so mu na make say 11 ne yere one pe and was say ne wo yere no wade toto asafo no ho. Okay. Ena wankasa wo yere na wan no wade eba say Jesus said ye wade ne ho de ma asafo no. Sa na fa wo so fa wo ho efa ma wo yere verse 28 no de ko no. Be ma fa wo ho ema wo yere. Wo yere ba akope no. Ena Yankopon pese wo de wo do nyina ade ma no. Enti sa wo ware ba ko a wo do no nkonko ye divided. Okay. Would be the my second wife, would be the my third wife, would be the my fourth wife. Debi saranso na ese okunum se. Wasi saranso na ese be ma bia wo ware na yere se. Odo won yere no. Odo onu ankasa no na yere. Yes. Said ye Kristo Yesu nso edo asafo no. Enti Nyankopon pe divided attention and as a divided love. Say wo be cha wo donu na wo de efa edi ama wo yere na wo de efa enso edi ama oba foforo. Nti ese se wo yire ne baako. Ndi wenti na a Kristo for de agetom se e wo se ye ware. Ye basis ne baako no. Okay. On say emma ohun. Wo kan Ephesians 1 no na. Instruction Nyankopon de ma ne se emma no wo mu embu wo mu kunu no.
na wo fere verse 22 o say o say ayerenom enti mu ema no amaware mu kunu no mommre mo ho asema mo ara mu mommre mo ho asema mo ankasa mu kunu no sɛ mo yema awurade sɛ de mo yema awurade no efisɛ okunu yɛ oyiri ti efisɛ okunu no ɔyɛ oyiri ni ti ɔno no head nti ɛsɛ wo brɛ ho ase ɛde ba de no ka ho asema de akyerɛ ema no ahobrase ade nti na emphasis no wɔ ema no so ɛwɔ ahobrase ho because ɛhɔ ɛna yɛ din ɛde ma wɔ mu because ema no ema wo mani mo nyam ya ho fɛ wo ma ho fɛ no ɛno ni wo mani mo nyam ɛna bɛrima nso wa ho fɛ ɛne wa ho den nti ɔba sɛ wodi bɛ 20 years ni kɔ na sɛ wa ho fɛ na amade a wodi kɔ bɛ 30 years na ho anyɛ fa kyɛ sɛ woni ho fɛ na bunsa ho wɔ kwan bɛ bra so nti ɔba no na ho fɛ no akyɛde Nyankopɔn de ama ma ɛna obia nso sɛ ho fɛ ɔhu ɛma ayi bi ba mu me friend say ahantan ana ahoma so ana ho kyerɛ ɔkyerɛ no ho ɛma kyerɛ wɔ mu ho paa nti obi ɔkyerɛ no ho so no din ma no sɛ ɔbɛbrɛ no ho ase de ahyɛ obi foforo ase nti na Bible no emphasize wɔ ma no sɛ ma no de wo mu mmerɛ mu ho ase mfa ma wɔ mu kunu no ɛna bɛrima so wo de ne yɛ ɔdɔ sɛ ɔbɛdɔ wo yere ade nti na ole emphasis no ɛwɔ bɛrima no so wɔ ɔdɔ ho ɛno nkyɛ sɛ ɔbaa no ni kunu ɔno sɛ sɛ ɔdɔ ni kunu no but emphasis no ɛwɔ bɛrima no so ade ntira because ɛhɔ nso na ɛyɛ den ɛde ma bɛrima no so ɔbɛyɛ sɛ bɛrima paa wo sɛ ɛyɛ bɛrima no yɛkɔdɔ maa no a yɛmfa yɛkoma ndɔ maa wo yɛde eti ɛna yɛde dɔ maa no nti sɛ mehwɛ na baabi a mekoro no ɛhɔ nyɛ mame a ntɛmpa no matwe me ti na mkɔ but ɔbaa deɛ sɛ yɛde wo n'ani a ɛka no kyɛn bɛrima mpatwɔ nkɔma no nsi ma yɛbɛkɔ ahoma no so sɛsi nti wadaroma okay enti no create environment mi ma yɛ sɛ yɛ bɛrima no wodi wo dɔ ɛde bɛma ɔbaa baako pɛ na ɛnkɔyɛ sɛ wakyekyɛm ɛde ama ɔbaa wei anaasɛ ɔbaa foforɔ biara na wɔyere na kɔyɛ baako pɛ wokunu sorry wɔyere na yɛ baako yeah madam memra wɔ na memisa wei ansa na yɛakɔ ahoma no so memisa wo sɛ awadeɛ mmiɛnsa ɛnan wɔ Islam mu no mfasoɔ bɛn na de ba awari ebie ibasa mfaso a owo oma beyin no so ehen oya so be okay most cases say besi afunu wo yetu a oma besi an onya super power no kundo Ya Sompa. Control claim. Biala nearly one or a servant to a woman. Or a slave to a woman. Or babia, Bema Bia, or a quad mobile. Anything. Anytime. Apacho am no. By being a near New being or a king of the house. Okay. I'm telling you. Papa on him. How would you? There be me worry me. I'm just a weary about one. And to me, who you walk on. Problem one. Mimi, you have problem. Yeah, I mean, Pajamanaka. And in your banner, the other wife, send us soon. No so person brand of masses. No for the opposite. Work as a would you? Unye na madam for ne de say no e one na asanso no in Islam you believe in the young woman and daughter Right. Them a Bible odi kan kai young na yandor na mum ono se nche de odi ye jemu kura na mere banam reti kasano kasano ne de nkamema examples be wo Bible Okay. are the previous prophets Abraham, Jacob and others, even the children of Israel wofi one man wofi 4 wives.
Right. Sama kese even besie bunisa Leviticus 15 down there. Besie bunisa ungware ansana wa ye kronkron Bible aka. Benyin na besie wo hia wa yeren wongware ansana wa ye kronkron ni hina Quran aka. On ye dwad ye kitem. Ati asia. Inti mpere Meda say. Ebisanfo yebedam nyina say bebre. Inti so onti dama no chere Christ abeden wa basesa edikanfo no edifo no womra. Okay. Christ so no. Wa mesesa mesia. In a baby Bible so akache here do not remove, do not add anything. Yenyi bi mfirim yemfa bi nka ho. 101.1 Nti eba ne say na baby de enye adwuma na baby adwuma. Akomhwefo mo be sin so mo ye titirefo pa. Na eba ne say na omo ne amo ye no ene enye adwuma biom. Bible so say mamo yi bi nka ho. Right. Mamo yi bi mfim. Okay. Ana nyadam. Yes, pepe. Ha. Meda say madam, my yenkwa ahoma no so na ye ma afrefo mro ye ba na mo de de awie asan aba. Me ba che obetimi afre 0260 196062 0260 196063 ofre na enkomo ayedi waba be kire wonso wadwen ene we ni nkomo de twatro next week eye bosomi ahyase ye the topic foforo ena ebeba entino yenhye eno enso awade dodo onte ase ewo ho ye de wo hia awade dodo ugidie wo ho ye de wo hia ni nyina mu no ubetimi afre na waba be kire wadwen ene anumre ama yetumi akoye nim 0260 196062 0260 196063 na waba program no so waba abekire wadwen yedi nkomo bosome nie ewo awade dodo eho ene ne yede ba wieye yepese yeje wonso Gyedie ewo sa topic yi ho sen na usiti ase eyese obi be practice awade dodo eyese obi de ne ho ebehye obi ye bi amfaso be na obenya na de enkura ne ma ebi eware dodo ene ne ekeka ho ni nyina echi yebetimi ayeden ubetimi afre na wachire adwen ewo ha enom. Okay, yeguso a ye twen se obi ebeba no wada Roma onso ubetimi afre nti ma bishop minim ye twen no wo bibia obeka ansa na yakọ obi ba ye de na hwem. Yeah, na me ka some of the advantages a che ware ba ko a ibinya no. Na another advantage a ibinya se ebe ware mako no eni se yenko fa conflict bia meto ema ntem ema wo mu ntwe kura. Yenko fa conflict bia meto ema ntem ema mienu ana ema miensa wo mu ntwe kura. Afi ade ba ko so save yen so the risk of STDs. Enemu yare se wo yire ba ko pe wukunu ba ko pa mu gina yie eche wo mu a mo yire no ani wo mu yire no do so no ebise ba ko pe betima akoti yare e de abre wo mu maka ni nyina but se wo yire ba ko na wukunu ye ba ko a risk of that disease na eka ya wo de na say nya no enemu no eya na eto eba fom pa ana esanso foster a sense of trust. Sompa 101.1 woman ma ware no any marriage relationship no me yire ya ba ko pe enti metimi ni na adwene enyema bebre ho ense bebre mpo ho no mo a metimi aka kire no na me ne no adwene ho nye nyina ya boye bra no abom ekosi se ebia ya bra bo no beba ewie afei one issue no so me be se me di tudwa fight over inheritance. Say enipa no papa no ma no wo mu ku agapade ho after the death of the father no say jani free mu a enam ma no wo mu dos nti no
it made the conflict at the back. Our papa neja padie na weja no wachiri no. Right. Because wo mu dɔɔso, ɛmaa ne dɔɔso na baabi a ya na ɛha dwene kora yɛ yɛn akamfoɔ no a yɛn adeɛ ne yɛ yɛdi adeɛ de kɔ yɛ maame nom afam no edi ɛnadeɛ no. Oh, sɛ yɛdi agyadeɛ deɛ a ɛbɛka sɛ mo yɛn ɛbɛka sɛ yɛn nyinaa yɛgya baako no ɛna wafiri mu no. But Bishop, ma memfa number we ntu dwa ye number ne ye asset go na network no eni so enti memfa ye number we ntu dwa 0509 455168 0509 455168 ye asset go no enye adwuma network eni so enti no wadaroma obetime afrena waba okay yenko program no so good evening hello good evening udini baby a ukasa fi na radio no nko form me de masabu me da say my ntie wanwumre yi Takwa Benatin. me da say Bishop Lucas. 101.1 Lucas your kind of been takra. okay Concerning our meaning. Aya, Lucas by say, Onyere Bakwa. Masabu bajonka ubetime ama radio na akofom na watie ye wo mobile no so ebeye ye de. Okay. Right. Afide yenko. Okay. I think you say there yenko. Okay. Aha, mpacho yenko. Ina na me pese me kanyina ne se. Awari ba ko edi bebi a ye wa wodo ha e ba ko. Nanso ni ye ko awari me nso a edi bebi a ana ntiafe wo mi ntimo. Eya eno so eya na asobi mu. Ti se ye comparison ma. Islam wa ka atuho se ekoban se ebi a situation we ntina ehia se ese ba ko etuka ho nti sa amalam yaro se sa ekoban se yiri etubu bebi a isia this situation no akwan se ese jan ma so no sa no babo ma e ba ko etimi ayefen abo efie It's wisdom I order. Okay. It's love. Right. Yen so ye da se bebre no de ade ba ye 0509 455168 na wafre uremu a ye benya se 30 go no so koso na try no so tomu a ye befa Mubia no kra network no any so enti no 0509 455168. Good evening. Udini baby akasafi. Sompa FM. Mutasa Benatin. Me da say pani ma yenti onwumre. Malam Hussein Malam Yaro mo family inshallah. Allah oyo akafika. Malam Moratano Nano according to Islam and the city Wabeno Islam and the Mortachani came upon a Christian Pataka Yama na Entuma by force. Now I don't know I had them for so the and the Wombu perform as the only day I'm going to cry. Oya dia odimu wonyamo there they see or nankotie na oho mo yenom tere yesha sebi I am class or them corner mo ko na friend them they come here yeah ebi only last one ko no be arabaraka obeji ma to amune nachi onya mesu ma sem nti wo kichina wo ma obino ponje jamano na wo. Okay.
Yɛda ase bebree no nso de a ode ɛbaeɛ yɛbrɛ no mpo anya aso nti no mpacho okay seto kwarpade Moses okay madam mpacho we de yɛmfa we nhyɛmu ansa na yakɔ. Good evening. Good evening. Wode ne baabi a kasafi. Let me have a specific acquire. Meda se my enti wo anwumre. Eda wa se wa Sompa Gyedie amodiaba. Amen. Ana yalo ya mishawai. Ana ka asembi. Ayense ofisi ya so ye Muslim nti. Na ko wari mi yenu. Wankasa we wo hwɛ. Do betimi a. Ngana mlana echew. Ntuma Muslim ni bi amfa ntra sɛ. Ko wari mi yenu abatete mba na abaha. Ama wo so de asudi. Aya ni beta ni show. O kwan bi so. Ama yan so Christopher na yesi yin tumu. De bi no so yo suma so na chema na mde yo. Bi kura wa de be say wo suma say yo hu yo. En traction brebe no. Ye ma honda ho. Obetimi aye, obetimi aye nse. Na mala mka ya no. Nti asem de na obefi ye no so yesi yin sa so ma ye nko ho. Ma ye yin suma. Okay. Ye nyame de bibia de obetimi suma no. Right. Until you reach my because we young clients are better than say, wait, baby, because you're when you're to floor. Madam, Yaro, Michelle, and some also, and Odia or the bear. Madam, Afi for one see and I am Massam day. So I no corpa de Abraham or Yaminipa, Jacob or any Yaminipa. David oye nyaminipa na se mala wo de chubreki kakra se ahoma no atomu e wo hanti wo de yemfo mo kakra nso so na mo de awie. Good evening. Good evening. Wo de ne baabi a okasafi. Me din di Kenya me prefer ro kote. Me da so opene ma yenti o. Yo, damwati. Me Martin che kakra ne se. We are no. Nka oba bia ya oba sɛde Nyankopɔn na aka sɛ nke bɛma bi sɛ wonya oba baako oba nso so nya bɛma baako na nke nhyehyɛ na ayɛ pɛpɛɛpɛ na yɛwɔ mi nya sɛ majority carry the vote akɔnɔ bɔne na mani da ware bebree nyɛ biribiara masa nyɛ biribiara akono boni opebesi akoko opebesi oyo obolo opebesi na ya akono na tutinta de ni ngaba na nya no kwanso no na seba madwin kaka yeda se ne nso wadwen a ode ebaaye mamelka yin de se Abraham o nyaminipa ehen na kremofo na Christopher na yaji Abraham de o nyaminipa yaji tumde Jacob Muslims and Christians yajitunde Jacob oyanyaminipa Israel no David yajitunde oyanyaminipa na said me nkrofi wa practice polygamy na Jesus say wa mbede orbasai edikamfo no wo mra na himfa na otrede polygamy onye mera say good evening. Would any baby a okasafi? Meda so opene ma yenti o. Malama ni pese Ubi sa malama sem. Malama. Okay. Osi bema so ware do do e be dia na o ba no ba ko yare. Tambete mi jan ze se o ware do na se bema no yare a ma ni je wonye de. Atema pese mi. Okay. Yada se bebre. Se benyinu onu yarea sabi yorsua akomhwefo na wa bedi kan no ye yande no nyame ne mra no be biare ni o chede besia wore bien but yehu de akomhwefo na wodi hene enyim no wa wore ebien ebasa anan eyi no che hede nyame ne mra mu no nyame ogitum right na Christ ama ya tiase de onu wamba de oba abolish edikamfo no
wo dwuma ana wo mra no chede still no edikanfo no wo dwuma no oy den append Right. that is our belief Me that say. Bishop. Yeah. For what some idea we Titia Fatum na. Abranche no wan asem no kan ye no. No che se wo bema oba no yare a wo di wo bema de wontimi ntina nti wa kofre ma no bi aka ho. No so bisa se na se wo bema so yare a ma no munya den. No on asem odi aba. Je se wo yare a ma no so nkopɛ bema bi no ani wo meda. Saa na enipa ko no friend saa impression of person create you. Na se ye de tembia no ye sisi ma no. Hwɛ on se me kan se Abraham ne Isaac no ni Jacob no omu wa de bebre Isaac krampo de o ware ba ko pe Amram o ware ba ko pe ba Jacob no so ware ema mienu a li Rahel ya omu ya nuanom no san so ware maid servant no efiri omu mu sankrofo no kra na Israelfo no epie firi bae enti sa adenti no mutino ware bebre sa asa that time no ena me kira wo say sa time no na emra no mai se ware ba ko ana mienu ana miensa enti wo ko ware mienu a Yakobon fa mu forma ba ya ba New Testament ni mu a Jesus was it mama say me ba be se emra no correct but emra bi wo ho a wa pam da ni mu a wontimi me practice wo New Testament ni Old Testament ni mo de moa emoa ena mo de bo afore enti wontimi ma me practice wo New Testament ni say ena sunu mu no obi amfa emoa afore ene esum mu no Islam mu Christosum mu obi anye adna tomade na Israelfo no eye no Jerusalem temple ni mu no obi anye because New Testament ni kire say Yesu ni nyepedua ena dia baba fore no so enti nyamra no ma ye nti ena no mutimi practice ene yamra na ba no mutimi ko practice saa de no wo saa na conclusion ni ti Me that say. yeah still yeah the nwan the bo afare liar ye jintum said Jesus or the moja bi bi bo afare mo bia Eno ye Christopher Gyedie. enti so for say ene ye mfo nwan bo afare na mpesa me say ye Mon kremofo de mo Yeah, da the so one- en de. just anu yankramofo Gyedie ye the one ye liar Okay. so na ye jintum say Christ Ye that say. or the moja bo afare Me that say. out to cry Ndi bia na obi enkomo ayedi obi be pese obefrɛw na ono bedi nkita ho obetim de o number to dwa de a 0248 0248 0248 okay 91663 to what's na bona ati 0248 0248 91 91 66 66 63 63 yeda ase bebre Bishop for Yeah. number today na yempon me number ni ye 0243 0243 25 25 68 68 98 98 0243 0243 25 25 68 68 98 98 all right Ebisafo na chese ne aha ena ye de besi Bishop asoro ne ye 7th day Church of God Church of God Church of God 7 day Church of God 7th day yeah me da say ye de obesi ha ena ye aine masalachi Nyame ya adoma next week yeah the topic for beba in the course of the week ne bema monsa I am a man brent wadaroma I beba because said ya be ya ochena nyame ya do the adoma necessary research me da say nyame ya adoma ochena e beba Okay, madam, for or say or 30. wo abrent we yare worry too until lumano worry too okay say nokre trudo ena mo kano no ohwe wo YouTube afe Williams we afe o say ohwe ye free South Africa Pretoria Eco Park Estate 46 Clearwater Sanctuarium o say nyame nhira mo pa ene adwuma mo ye ewo ho enom ye ba Facebook no enso a we ye YouTube de Facebook no nso Obin Angela or say Oshayen ewo Tarkwa haya afe Dr. Augustine Akwe oronso Eshayen ewo Tarkwa haya omo nyina eboma baso ne dwuma modi aboa eye Tarkwa man anwumre nyame ya adoma next week ye besen hia
nyame nhyira obi bia abusianfo na kyerɛ sɛ ɛnɛ nso aha na yɛde ugidie ne sɛn dwumadie no ebesi yɛda asɔfo yi ase yɛda malam ase na yɛda ɛyɛ DJ King so ase sɛ ɔboayɛ nyame yɛ adoma next week yɛbɛsɛn hyɛ yɛda mo nyinaa ase Sompa 101.1